Or you buy your hand as a cow. For chairman, Adaroma, and Sunday the barman, ye cry, Numuya, a Chebus, CA, St. Louis, teacher neighbor, and Otenasi or Shea, so so, ye were dead that Asantehene, and Sankra near the Asedei at Wasu. Adaroma, the General a board of governors, and Onoani Foundation. And a fay, a ma or moko suku, was St. Louis. A fay management, head mistress, and assistants, and Oha. Yamani Titia. Best in Fiemi Nuni, Kaisa January 2024. And na Ira would no one cassa 229 so Babes school no. Pa by Behishi school ho. We know what it to him say. A down no Montanas in the school no. Near me here, pa, of a metumanim. Pa, Tanasic a kind tribu, more old students, bear more administration, the Bermu, board on the Bermu. Man, they could see, say, a teacher for a wood school hot no. Sabrina, teacher for a desk school hot ma moboa, SHS or frano, discipline by Yejuma, na ye nipa eduasa. Eduasa. Teacher for also a kikakwa henu. Ti na dying teacher for the bedemu and who are here. Yet the beton and him, Emma on so ye said, behead obey, and pa on charity foundation so. And nea ye came, was sit dying abrosaya mayenia. Teacher for watching, and a tea a dining must say, ya aboa na Nadaroma. Yene Ohinabeka, Dano, contractor, no Wayana say, we see back, we see ye. A tea, Mika said that, ye, pound, ye, Danny, dear no, head mistress, or cut was a bam prenai, additional floor. And our master, look to me, Kahua, a Danny bit my Felipe Dubiano. Now, Sabi, yen ye bonia ye, so why ya differ first say ya my yen. Na yet school ho na ne o students na ye kwode e bo honsra autum for dan ye for tum for dan ye fe ni amedana se amma santemani wiase manyi na hunu se sabe the charity foundation juma
ɔde adi baako adi aboa St. Louis ɛtete mmaa ɛwɔ adesua mu a na ntwa yie koraa nti nɛ any charity foundation all students school management board gyina ha ɛyɛ aseda ti yɛ baayɛ a ada Roma ɛnɔma ne wɛn yɛ hamper fɛfɛɛfɛ agya nananom nwuraba dɔmdɔm biribiara fɛfɛɛfɛ nyina akyi ada Roma boa mu adeɛ kakra bi da so a ɔno onim sɛ sukuufoɔ deɛ nanso yɛntimi nyɛ no koraa saa deɛ baayɛ a ada Roma na yɛama ne tietia so bru sɛ de ɔreba hia hene wakora na makɔ hene ɛsɛ no sɛ St. Louis school yi wode hyɛ ɔmo nsa sɛ bi ɔmo yɛ biara no wɔde ne akyire na bɛ mfie mmiɛnsa ni mfie mmienu ni wɔabɔ na akɔ sukuu mu hɔ ɔrebru kaeɛ a mfie aduonu nson ni wɔabɔ no na ɔbudi adeɛ no mu na sukuu no nsuo tɔ ma sukuu no so nyinaa pae wɔa kɔhwɛeɛ no a saa mmerɛ no mu ɛna mɛde nkyɛnsee kɔ kura sukuu no nyinaa baabi apa nyinaa na yɛmo gye ɔmo hɔ na anyi saa mmerɛ no koraa so adom eburu wokɔduro de yɛ saa de no hyɛ sukuu no animonyam furo no sukuu no biribi a mo hia biara yɛmo nsase kɔ a na yɛmfa na yɛwura mu na yɛ sɛ dabi woma kɔ ama nsase no obi amfa so bɔfo mi yɛkɔhwɛ ma sukuu no ebi ɔmo nsase kɔ ka bi ɔmo nsa ka ɔmo adeɛ ɛto wɔlo fa ho kama ɛna ɔsan kɔɔ yɛ de ne hia wɔn mo sɛ de ne hia wɔn mo sɛ ɔyɛ ma wɔn mo ɔmo yɛ sɛ obi esisi afɔre bɛda no ɛna ɔmo a ɔkyɛ nipa de si kɔhwɛ yɛ esi abosan ɛto aso mmienu a sɛ bɛfa tikyafoɔ no sɛ bɛnwɔtwe baabi ɔmo da ɔmo bɛdware ne baabi ɔmo yɛ beebiara no sɛ flat kɛseɛ bia de dane die mu na ɔde bɛburu ɛtɔ so mmienu na ɔyɛ sɛ sɛbe ɛka tɔ so mmiɛnsa no mbɔ so a na sɛ apem ɛna na ɔde bɛburu ɔmo de ata akyiri ɔde ɔmo na ɔmo sɛ sɛ ɔmo bɛburu de wɔn ayɛ ama ɔmo no so na kyikyɛni baako a ɔwɔ mu sɛ dabi bɛma kɔkɔdufoɔ nyansani a sɛbe yɛmo a yɛni na no ɔmo a ɔmo ani ɛda soɔ sɛbe kwankyɛ dunsi a ɔso abrɛfoɔ ɔde asa nnwom sɛ ɔde bɛburu ɔde da wase no no ebi sɛ debi obi a ɔda abɔnten kɔ ɔma ne dɛ ɛma ne bɛfie ɛma ne yie ti aseda ɛho aseda ɔno ɔde brɛ wɔn nnɛ ɔda ɔmo ade ɔyɛ ama wɔn mo ɔmo da ase St. Louis foɔ sɛbe all students ne board management nyinaa sɛ wɔn sɛ nyakopɔn ɔnhyira wo ɔda ɔbɛburu tufo so de wase sɛ ɔba yɛ nsa ahodoɔ yi ɔde bɛburu ɔde abɔ mpaeɛ ɛna abɔ ɔmo adeɛ ɔda bɛburu ɔmo nso ɔmo akyia wɔ no no. Okay. Anachiame, Pipacho, Mr. and Nidi Ekasakakra. Me perceive me jina board of governors, teachers, students, past students, ni all the stakeholders almost St. Louis. Na eda otikoko so ase. Me perceive me da from na ka me da na se. Me hu de me nka. Wa ya mana bro yanti ase so. Ye ni so papa, ye ni so pa. Ne mom kakra be sre ne se na da Roma. Nka omwa e na ka mo floor. Ohine ba oha no me ka no be additional floor. Ohine ba oha no me ka be brum predu. Tamani e commission no. It's not just a idea here pa. It's na da Roma. Nka my additional floor. It's kakra. We say me jira with the foul so nam de to otikoko so anim say additional floor is so much needed. Otikoko so yankopon hyira wo ye da ase nyame hyira no hyira wo biem. So we said the headmistress of the school no says that say what that from kura no mumuni and so what one penny sa to the kind of say nyame hyira wo na ado bebru additional floor no so udobeye ado bebru omo da ase papa
Yamboanam Koba, no, Hebani, Ejamakomi, member school, Nafi, young additional floor. So, Makamati, no one, no here, Bobo, we heard the one you know, no additional floor, and say, Enche, but in can. To what one say. Zumfuatiami. Adaroma, Yesrena, Nana Noa, Tumfo Nana, Usanyum, a day shed any monium, or Robin Body, but do have Yesrena,